Ago. Mema wako abade batiti obi ka dwumadi so. Medin de Jimmy Hanks. Ya sanya hia biu. Ya reta yanga kenkan ne so. Eye impua sentiamwa. Na sansa na yebefi ase no mede aseda kese ma cdfi.net. Se won aboa me na medi dwumadi real. cdfi.net ya baefo bia bia wodigwa. Se wo pese wo to ade a tena wo fit na wo office jujo ho na ko cdfi.net e wo phone ne so laptop ne so cdfi.net na pensen niema na e wo ho ni mu na to ne a wo pe won so wo pese wo ton ade a na won so watwa wo niema ne mfoni ni de akogu cdfi.net na won a wo beto no mfrɛ na won ne woni nsawo so FSC ya da pick drop pass se won so boy ni edi dwumadi rebel pick drop ya delivery and ordering app enti se wo pese wo ye order na delivery a na wa call Play Store and say Apple Store wa download the pick drop app no na wo de aye wo delivery and wo orders yo Michia mo amhwe dwumadi nyina Michia ora Samuel Ofosuba Michia me papa Venerable Joseph Opare Hineku Michia me mama Florence Hineku Michia mo nyina edamwase yemfi ase impua sentiamwa adeye etoso ebiisa ofan etoso ebien nyantachiwa ye na ni kunu anche no impuasa no ase no obo ne ho so call na owusu achim anim wo baabia ne ha koka kire ne se waye biara enso ne kunu muha no kra eho ara na ohene ma ofotusanfu keri pridwama ne se onfankoto bribi ni kosi se ne kunu be kire no akosi aka ni trim se anuni na mini brumu efe na hoden aba osimbedu enhuntem dano de pani behwe enedwomuni nyina wamani kuna mfa na wasɛ anko naniwam eni asɛm biara anyantachiwa ankamfa Anthony kunu brada nanso nti amoa emuwa no na adekyin nyantachiwa eye menwunwa yiye sɛ wutumi ka sɛ wodome sɛ wawia hinam sɛ worenkyerɛ me mpuasa no ase a NDT ma eni wo asomudem sɛ wankyerɛ me a mejai wo aware anopetututu efise mihu se ma hwe wo hia mu imenne wanya wo ho nti me hu do etu afi wo mu nti amoa afede wo bekwa akọ na wa ma afuno me nyantachiwa ma afuno wa ma ate ofi ase boaboa ne ne magu nkenten mu nti amoa hwe no kwansin nti amoa na akosomo dan na wuchire yi nyantachiwa use mekọ amenkọ na mereboaboa me niema na eye nwonwa nti amoa odan na ni ka no breo oi ni amiribe huni asemi de ni wusi wani bri merenya no sa ade pena je onyame nsa wom oba begina nti amoa anim nti amoa ka ho kofre eja nkwanta bisa ne ne yire ntomu mame wuse woye bibiara wonyai imra mehwe adibi mame ade epena de mrika ko nti amoa kofa na ebu atoso no asem armiribe huni miara na mise nenede mehia chewa ne ma nkwanta bisa kofi ago nti amoa onipa wo ho nkwanta bisa ne ne yire anim ni ntomu kofi machie nti amoa yo mani egwa wo ho wo transe ntomu na kofi eya sengbe na wo ma yenkuma tu se nti amoa enya kusomo na orehye ani bra no petututu yi mo hwe se ogusu reboaboa ne niema wo so rijaya ware nkwanta bisa akosomo machie na evidence betranse na yemisa wo nyantachiwa jai niema no esiesie betranse kofi eya semben nti amoa muara munim se efise miyi mimpoa yi bribia ba mensamara kirede ane mitumi si mebo ka se sebe mi yonko berima biara kwa mekobi bribi fi ase ba mensam yi akosomo ne mete ho fefefe a untumi nye nni se ono nanka one me ye besi no da a otwa me impoa no ara na obisa me se menkyere na se
nanso mankyerɛ no nyantachiwa wo kan yara eye wo de ntomo jai no kana semunwie nti amwa efi so yete ho fefe a osempo biara ini yentem eyi anka obo anka poma efi beye nenansa akosomo ma mi nya hwene hu mi mukra se ode me hu gwan arani se menkyerɛ no mpoasa no ase enedwo yi wa mana wase anko maniwam ya sorry ma huru manim kra na obeto am se mankyerɛ na ɔrekyekere akɔne nafi se goru mekam yi na wafi ase boaboa ne niema mehwa asɛm no ani soson enti na mesoma bɛfrɛ mu na amane nen nkwantabisa osempa impanyinse osuhye fan wo muanti akosomo wonso kan wo de na yentie nyantachiwa mi wotie bi meka ene se nia ema mi bufu ya mi fi ase boaboa me niema no ne se meka me kyerɛ no se o sɔre nkyerɛ me a merekɔ no ne odi boa me ne se mekɔ a menkɔ na efe de mama afono no kyerɛ se me ho ayɛ ne mfono yi eno na ho ansa bio ne enti a merepe mpoasa no ase mahu ne se kofi immu me imfa ne ho nto me so kakra bi se efi den so efi se me ho do atu afinimu nti amwa akosomo se miti ya brofre na worepa mu ahu mu asema anka wo behu se ne awuka yi biara entesa nyantachiwa se eni wutrim saa woni ye na ekire nkwantabisa akosomo eyarenti na wurijaya ware yi nyantachiwa jiu awari po de se menyaye a mekra akosua bekumme ntomo jameye wo se wujai kofia ware a ubenyo okunu a otise ono aware bio nyantachiwa wode wo hwe ho eje kumu na ehia na nya ne obedi na de nkwantabisa kofi nti aye no kware se wo ka kire akosomo se obekwa onko na wa ma afono wana nti amwa you aye no kware nkwantabisa ntomo eidi yanko ho agina ansa na yebua mede menchia maso ni asem efise wo chia waso di asem a wo de wani onyam te ogwa ha ne edi kan no odan nani hwe nti amwa anim sa wo ka kire akosomo se obekwa onko no nye de wunim se ne anani abre wo mo nani so wankasa wo yiri yiye ne etoso abien sa wo de ne enti a wo yi saa impoasa yiri suma akosomo na obisa wo a wo nkyerɛ no kyerɛ se wo suro no anasa wo mfa wo ho nto ne so nwie enti kofi wanye no yiye ne akosomo wiye yi odi wo wa anka se wo beye no aranen nti sorry na yamwa wo imma wo yiri dibem wo sorry ma nyantachiwa dibem kofi sorry hwehwe osua ne doma be pata wo yiri na ne bonto ne yem osua ne doma eye £2.8 nti amwa sang sika no na aboso ano digu nkwantabisa nsem ema okan digu nyantachiwa nsem kofi nia akosomo hwehwe se woye ma no na edi asomdwe nso beba ne se wo be kire no wumpu asa no ase nti muko den mu na kire no na mumonko na yiye mra yawie nti amwa mate nti amwa ne nyantachiwa sorry da nkwantabisa ene ntomo ase moho yo ahani ade akenkan nsɛm ni besi ne eya chewa dream fan nsɛm esi hu wo adwenkyerɛ bia ho kai sɛ wo be like wo be subscribe wo subscribe a no wabodon na ewo ho no ye de sendine to ho a YouTube ayi wasotwe yo da ye be share bio no ye be hwɛ ne ye besi nti ye mfansi ha makwamo